Yamadofo nyina kwa aba ADUMASA TV eso yenchi ene yamamre dwumedie na braso ya yede ebremo enche bia na chiame edebetu dwa ese nana konadu yad motoso miensa nana akrako fi se ebetu dwai asante anye yede kwa nsum ate ya yehwe se yebekora abrewa eno na aka ho bi ama ADUMASA TV enei yebesi nkonwa na yahwe nanoma hima womo aba eko eba ebesi nana konadu yadom so enu nti kame ho na meni teacher Kantanka entinsi na yensua de emfamfa ahimafo yi eho yeba sisia ya shan kuma twetwe no ase teacher nwa atena se mejo so eburu dedi kan ma nyina ye ho yakọ se ne ye nyina ye yakọ yo teacher ya sha ase de na wadaroma asante ahima dodo sei na abakọ yo asante hima abakọ efiri de odi kan so kopem no twatwo ya sebe nyado okọ nsama nchiri dunai 14 na abakọ yo de otwato na sebe okọ nsama nchiri ono tosu dunai nti na jese asante hima abakọ edunai yo wadaroma fiti de odi kan be si edunai yuso no bobo mudima ye Sandi mo di kan ni nana nyakon kusiamwa. Okay. Ni otoso nana ntim nkatia abamo. Ni otoso nana kwadu yadom odi kan. Ni otoso nana akosua adoma. Kia omota afre no adoma akosua. Ni otoso nana amasewa ne otoso nana ya dufie ne otoso nana afia sapo ne otoso nana afia kobi ga odikai Okay. ne otoso nana ya echa ne otoso nana kwadu yado otoso mienu ne otoso biom nana amasewa nyako Okay. ne otoso biemu nana afia kobi se wampem otoso mienu Okay. ena ni otwato ya okone nsama nchire ene nana amakwadu yado ya otoso miensa yo na wadaroma omunyina fie do se no bia nya wakonwa no so ye hwe omumfie dia ene na nana kwadu nana nyako kusiamwa no onyamfie duonu baako wakonwa no so nana ntim nkati abamo enya dunse edunwotwe Okay. nana kwefriye enya aduonu enwotwe nana kwadu yadom audika no nya aduana baako Okay. nana adoma kosua enya mfie du nana masewa enya mfie nkron nana yadu fie enya mfie nwotwe nana afie kobi ya odikan enya mfie aduonu miensa Okay. nana ya cha enya mfie aduasanso nana kwadu yadom ya otoso mienu nya aduonu enwotwe Okay. nana amasewa nyako enya aduasa mienu nana afie kobi se wampem enya aduasa enson aduasa nkron Yo sanko. ena nana kwadu yadom nya mfie nwotwe Okay. Teacher wadaroma ohima bi ewo ho a ni mfie no wantumi nnu mfie wotwe no na isuasen mfie wotwe na na omomo aba ya bobo nyina de so utie ni ya bohu se ne de esua a ne mfie nwotwe no ena mienu ena omu nyina anya mfie nwotwe na kwadu yadom
ɔtɔ miɛnsa anya mfie nwɔtwe ɛna nana yɛadu fie nso nya mfie nwɔtwe nana yɛadu fie no ne Asante ma ɔtɔ so nson okay ɛno nya mfie nwɔtwe teacher dodo no adwene ye wo mo se na Asante hima wakra kosisie no na ni mfie wa animu nti na wantumi anche wo so no no kresa de ye kekan nkyerɛ saa okay ne kyerɛ ne sɛ obi nso baaya ɔno nso nya mfie nwɔtwe ɔno nso nti sɛ hwɛ mema no de mu kra na obohu sɛ obi timi ba na wadi mfie oni afe odi mfie be odi abosome mienu ana abosome na otwe mienu adaduanan Asante ne kokudua otoso mienu adaduanan no nya ya no fie enso no ni mfie aduasa be aduonu aninum ana sa aduonu ne nan kra hwe babunu sa enso odi mfi adaduanan ape nti nye mfi a obi adie ana kyerɛ sɛ we nso baa no na odi mfi aduokono so obi baa no odi mfi aduonunum na aduonunan enso adaduanan no odi ye ema na de no odi nso obi baa no odi afe obi so baa odi mfi mienu nso no mo nyina no na nya de a wo mo nyinyini saa nti nye mfie dodo a wadie ana kyerɛ ne ankonwa no nhyehyɛ be kyerɛ sɛ o medi ade no no obedi ade oh okay nti teacher na masim saba kwa me pesim bisa ne sɛ Asante ahema afo dodo no afie ko mu ni ade ansa na obeba bedi ohema no na nka ya Asante mamu nyina kaya sɛ womfie kɔ nanim senti sɛ womfie kɔ nanim ne sɛ ɛsɛ wotwa bra okay je sɛ woyɛ ɔhema a okonkonwa dam okay ɔmam konkonwa dam woyɛ ɔhene ɔhema nkonwa soafo ɛhene akyame nso konkonwa dam jase konkonwa dam ɔhema konkonwa dam nti ena esese otwa bra nti mpempi ye de wahema be ma wa agi se umfie ko nanim be se mfie aduosia na akire ya otwa bra ya otwa bra na ene de yehu ne se emma ya nyina timidi wahene enso edi hima nenso Asante edi okura na mamrem ya o mane nchia ndi ye kumase a na Asante mam Asante hima de omoda so kuromu se untwa bra untimi nye Asante hima okay ene nyina da so ho okay teacher odaroma yenhwe kokofu bra de mate ene se nanom ebi edi kan bae no na omo ewo kokofu eye den na akire woni e bae be som kumase yo titi hono de ebe Asante ahima be se miensan di kan no omu nyina omu kro no na omu san ye kokofu hima omo no me Asante hima o ya Asante hima san ye kokofu hima nanso na omu nti kumase na omu ti kokofu na omu di kokofu hima san di Asante hima omu ne nana kuse amwa dodi kan no otoso ntima bamo ana de otoso akwafiriye na akwafiriye na chi ena Asante hene bi obae na efre no osakodwo a okon awia ana ose dabi kokofu ahema no Asante ahema no ntimi ntina kokofu ndi kokofu hema nka kokofu na yenyi iwa obeba no yebo ye Asante hema tena kumase ena ma de kane no ananka kokofu hema no ankasa ena saye Asante hema no etu twae ndi Asante hema na fe ya san bobi wo kokofu okay na je se kokofu fo mu ya yokofo ana omo ne Asante kokofu hene ne Asante hene yenua na kokofu hema nso ne Asante hema yenua ene Asante hene nso san yenua oh okay
nti se Asantehene ye yoko a ye se kukufu so ye yoko. Okay. Yamra nana konedu yadom so. Odaroma onya emfie do say asana okrako. Nana konedu yadom. Konedu yadom no miensa na aba. Die okosi otum sisie. Onu nya mfie nwotwe. Na ma me nana afie ko bi susu nya mfie se. Nana afie ko bi susu nya mfie aduasan kron wa konwa no so. Na ono ni mfie a odi eje onya oha eni du baako. Oha je se obedi akonwa no ebe aduoson na akire. Nana afie ko bi se wambe. Yo. Teacher, Odaroma say na Asantehema eni ho sisie no. Asamba ko a edabonten a obi e peti ehunu mu ne se yenim se da bia yete se Ira Asantehene ni hono mu a Asantemampon ene ehwe akire ema no broni se second in command ti na Asantehema eni ho yi nana Asantemampon hema ene ehwe akire na yo de yeni ehunu de emre bia bibi besi se Asantehema atwa nani ahwe ban ana okone nsama njire de saa mre no a na yie mu ne bibia mu no ya Asantehema afoforo maaye no ene enye nana Mampohema ene hwe akire ayienum emema no de Asantehene ni ho a Mampohene ene ye nwisia hene ya ono hwe akire nyina ada ne nwisia ena Mampohene ye nwisia nyina hene iduru ma no so a ene eye adehesem se boja ene hwe akire enti kukufu hema ene ye ne boja oye Asantehema boja enti ono hwe akire mra ayesem no koso oni aba ayesem ni ayo ayesem no mra ayi ye Asantehema mu nyina kukufu hema ena ehwe akire samra na kumase kanyase kwabre kanyase enti ubehwa ekosia yenu no efri samra ni nyina no kukufu hema ene kanyase hema ena omudikai okay na eya no mo nuanom nso a omoboa wo okay ya omo Mamponten hema ono nso yoko sa ya ono nso boa ofu hema ne kanyase hema afi omo maamenom ememanom emema nsuta kontrase akokofe omo no na mze dubiase omo no adako yoko no ebia enso adako na da omo so omo no ye ohene Asantehene wofanom ene Asantehema wofanom so me mema omo ye ma de omo maamenom onum nso eka omo ndisisi ya ka se okofie ho a onum na ewo ho a obakwa akochia omo omojenchia eyifo no pa ho a kumase jase kotim so ne nkonson ohema jase ene ne kotim so ne nkonson epa ho a wenum na ka omo ho a omo hwefie ho tinaje so omo na ehwe akire di omo na ehwe akire nso mpanimfo ewo mu a na se omo isi omo na so eye kokofu ene kanyase na Odaroma Mampon no de na no be pii mu so Mampon de kumasi ni ho a Mampon na ho enso no mra Asantehema wo ho a nese ode na chi ebeja obi a ewo niam bi mu a ode Mampon hema nso ye nyina ye wo ha na ehu se omye Queen Mothers bibi yeah hwana na wo sana Asantehema wo Asantehema mpia ma bonten a medidi animu ne kukufu hema nso ne bedi animu hwana di animu Mampon hema ena ayi ye friend say nanu ye ka se omo no aduane eno so Mampon hema enti na che se baabi wo ha ono a na ehwe ona oyi
Asante manti anti me anya na wanti me ankwa ambo hima na koma no na chese dem pese me tia se bre ben na mampo hima bem chese ewu asem na de omam nti omamu a de aka de ebe gina Asante hima so sibia mampo hima anko ye we ma me mampo hima ko ye ma na Asante hene no beka se we nko ye we ma nti no manu bi ho a mu bu sade nanso ne kan na fom sa so nti no ne obatia no no afa ne sa okay teacher yeda sepa ene obre for aha ene yede yankomo twetwe ni nyina ABC teacher Kantanka na yete ne nka no aha ADUMASA TV midin dia tesem koku for comment ne to no YouTube ADUMASA TV Facebook ADUMASA online YouTube TikTok nso ADUMASA media ana ADUMASA TV yemamu nyina mo enitia anyado akra